Yes, I told you sɛ Saturday. Editor, check your mic well for me. PSG all out. PSG. PSG, Paris Saint Germain. Unprecedented in the history of Champions League. Final. Sir. 5-0. You cannot cheat your way to the finals. I don't think that is the issue. That is the issue. But the ones of Now they imagine sɛ si Barca ne ne ɔmo hyia ya. Barca no. Na Barca boys kuta ball. You see. Dabi o, what if say yeah? Let me tell you something. Yeah, ni PSG. The kind of football can ni PSG be bɔ no. Ɛnyɛ video. But gɔn bɛ hyɛ mo. Ɔmo tumi hyɛ yɛn. Tie tie. What are you talking PSG. about? Team baako pa ɔmo anya ɔmo anhyɛ ɔmo, and unfortunately ɔmo anhyia Spanish side bi awo. Real Madrid kɔ, ɔmo nhyia. Na sɛ yɛn na nkɔm bɛ hyia yɛn. Ɔmo hyɛ English top teams ni nyinaa. Ɔmo hyɛ Man City, ɔmo hyɛ Liverpool, Tottenham, ɛɛ sɛ Aston Villa ɔmo. Fia. Yaba yi na wɔn mo gye akatua paa. Yafi wɔn na wɔn nso afi Wɔn nso afi yɛn. Yɛn. Ayi, nti Ghana Today brɛ no n'aso no, wei yɛ brɛ a yɛma wo opportunity ma yɛka Ghana mu nsɛm deɛ esisie. Nokorɛ. Ɛnyɛ newspapers nkwa nti yɛ yɛmfrɛ no newspaper review. Yɛfrɛ no Ghana Yɛfrɛ no Ghana Today. Today, ɛfiri sɛ online portals, website, social media, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, story bi a ɛfa Ghana ho a ɛyɛ ɛnɛ, ɛyɛ current no, Nokorɛ. aha na wobɛte no. Eti wonyɛ oblivion of situations a ɛgo on in the country. Nkyɛ sɛ asɛm bi ehuntaw. Asɛ ɛnhintaw, wobɛhu biribiara kama. Ansa na yɛwie a, na yɛde newspapers no nso no na yɛde aka ho pɛpɛɛpɛ ɛde ama wo. Nti yɛma yɛtiefoɔ nyinaa kɔ aba ɛmmra Sompa 106.5 FM so. Ɛna Ghana Today nso, ɛna yɛma wo kwan ma wo dɔfo bi di ne birthday, sɛ wo kunu bi di ne birthday, wo yere bi di ne birthday, wo maame bi di ne birthday, wo papa bi di ne birthday a, opportunity aba ama wo sɛ wo nso so wobɛ wobɛba bɛka. Wode bɛfa Facebook anaa wode bɛfa YouTube, wode fa hɔ a, yɛbɛkenkan de ama wo. Eti yɛ Facebook page no, bra hɔ sisi a ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Facebook page ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Ɛhɔ ɛna wobɛtumi ɛde wadwenkyerɛ no afa na wode aba. Wode ba a, yɛbɛkenkan ama wo. Na odɔfo bi ɛna edi na woda obi na apɛ sɛ wohyɛ no well, wowɔ message bi a wopɛ sɛ wode ba, wopɛ sɛ wokyerɛ w'adwene deɛ ɛkɔ so no a, na wode aba. Ɛbɔ 7:20 pɛpɛɛpɛ a, na yɛbie phone lines no na yɛama mo nso so mo aba mu. Saa berɛ no, lines yɛde bɛyɛ adwuma no ɛyɛ 0260 1960 64, ɛyɛ 0260 196064, ɛyɛ 0260 196064, ɛna 0260 196065, 0260 196065. Na no deɛ, ɛnya bɔ 7:20 na afei waba mu. Saa berɛ deɛ, nya abotrɛ na etie yɛn trending stories, online portals, social media platforms, website ahodoɔ, newspapers, nsɛm bi a ɛfa Ghana ho no. This is the time. Eti yɛfrɛ no Ghana Today. Yɛfrɛ me Akosua Agoabɔgye, wobɛtumi afrɛ me Akosua Nhyira. Me ne me dɔba Triple A man, ɛgya pia apam dada. Na yɛka mu sɛ newspaper review, yɛfrɛ no Ghana Today ne Hajia Special local dishes ɛna ɛbɔ yɛkyi dom ama yɛde asom mo, ɛna Secure Sanitary Pass. Na Hajia Special no, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɛnyɛ aduane ne aduane, aduane a wobɛdi ama nipadua da waseɛ. Wonim sɛ nipadua no deɛ, wodi gu mu na ɛbɛsan de ama wo back apa. Wonim sɛ nipa bebree nim saa. Ɛnokorɛ. Deɛ wode bɛma wo nipadua no bia, it will give it back to you. So ate ase, yɛfrɛ no input output. Nti wotete aduane bɔne ma oyɛfu. Okay, nti ɔmampani John Mahama se, "I can assure you." Akuafoɔ nyini ni anaa ma akuafoɔ nyini ni August. Aha na wei nso so deɛ, dollar no ne cedi n'ahoɔden nti no, ɔbɛgya egu ma baamafoɔ ɔhwɛ 6,000 kanyɛ bad sɛ ɔpromise 6,000, 31, sɛ Nana Addo de firi 20 kɔ 31. Ɛde sɛ si ano ka ɔmo hwɛ anim sɛ ɔma no quantum leap of 2,900 na nka nkɔ 6K. Ɔma no nye 6 5 5 sɛ kɔ ɔno abanfoɔ pɛ 6 5, nti ɔma no flat of 6. Cocoa Board issues no na ɔma akuafoɔ no ho ntɔ wɔn. Akuafoɔ no tɔ wɔn a, next season no wɔn bɛdua cocoa no mɔɔ. Ɛnyɛ wɔn sika na bia ma ɔmo ma ɔmo 6 kadankada bi ani hɔ, 6K ɛna ɛhwɛ anim now. Mese nka ɛnɛ yɛ anka mɛkɔ na makɔ sesa nneɛma no kɔ agu hɔ. Ka me ne wɔn koraa bɛyɛ memorandum of understanding. Masa akuafoɔ abrɛ o. Akuafoɔ Ghana ha brɛ. Eti sɛ August no sɛ ba no ɛsɛ. Deɛ nti no ɛyɛ papa ɛyɛ authentic ɛyɛ mono wokɔ na wokɔhwɛ fresh tomatoes na wohwɛ ha ɛnyɛ deɛ fresh wotwa mu a tomato green wɔ mu obi no bɛ bi. sɛ me nana bi wɔsi tomatoes Ah. nanso so yɛka no tomato Tomato. Fresh tomato na wohyɛ fresh pepper, Pepper. Carrot, cucumber, Cucumber. Cucumber a wakeka si ani ɛde yɛ salad na wodi so awurade ah, mesrɛ wo, Hatwo kwan no so, mama ɔkwan do breakfast ɔho. Yɛ papa. Hatwo kwan no so, wɔn baabi a transition wɔ no, wɔn sɛ washing bay kɛseɛ bi wɔ hɔ, ɛhɔ ne yɛfrɛ hɔ Hagyia no. Bɛn hɔ na Hagyia wɔ, ɛna nyɛ hɔ wɔasan bie baako firi DVLA ɔmo office foforɔ no a ɔmo abie wɔ Hatwo hɔ no a, ɛno nso so baako wɔ hɔ, ɛno nso ano hɔ no a na wowura mu a, ah, na ahemfo birthday party, ɛyi akɛseɛ, wedding, sɛ wo buffet na buffet no yɛ wakɔnɔ na aduane na ɛdɛ na mpɛ sɛ wobɛgu wɔ wo ho anim ase a, ɛyɛ Ɛyɛ Hagyia. Hagyia. Enti bɔ mmɔden a sɛ wode w'ani ɛbɛkyerɛ wo nti number no fa to dwama yɛ apam na Hagyia Special. Hagyia Special na anɔpɛ ɔda yɛ ɔda sisi a Yei. yɛ ɔda delivery. Wo kunu wɔ office, wo yere wɔ office, surprise na Hagyia. Wonderful. Frɛ na delivery guy no mfa aduane ne nkɔ ɛma wo na ɛdidi yie. Yɛsi busumi foforɔ mu, yɛsi busumi foforɔ mu, ɛma wɔ wo nipadua no aduane fo. Nokorɛ. Ma ne Hagyia Special local foods. Na ɛnna wase. Eti apam fa number no to dwa na yɛwie a yɛsi afe foforɔ miɛnfa mi message mu. Number no nso wɔ WhatsApp koraa. 0246 35 99 21, 0246 35 99 21, ɛna 0535 48 43 92, 0535 48 43 92. Hagye ahoma. Zaka bi yɛrɛ mi ti. 0535 48 43 92. All right. Hagye ahoma no. Apam Yes, yɛsi madam. afe foforɔ ɛmi sɛ ɛnura na yɛ 1 June. Nokorɛ. Eti yɛsi Bosome busumi foforɔ. foforɔ n sɛ Yɛsɛ- yɛ- ayɛ mi sɛ still afe ne yɛ fresh o. Ah, always fresh. Always fresh. Ah, 2025. with Okay. some Enti apam, yɛsi busumi foforɔ mu, ɛnura na yɛsi mu, ɛnura na yɛ 1 June. Te sɛ yɛpae- Anaa yɛapae June 1. afe no mu no. Yɛpae mu akɔsi ano no, June no nkɔ awie na emu apae, ɛna ɛnɛ ɛyɛ June 2. Eti bosomi no wɔhyɛ aseɛ na ano wɔkɔ, obi yɛ ntumi nsi ne kwan. Dabi. Me message a mede ma wo no sɛ ɛwɔ mu sɛ bi a yɛsii January mu na wɔ new year resolution, nneɛma bi a na wo so wobɛyɛ, wo set goals bi ne visions bi for yourself, na ɛnam sɛ woamfa pragmatic measures angu in place nti asɛ wotim baabi a wotim. Nokorɛ. Wɔn na wokaa sɛ afe no nkɔ awieeɛ no na wowɔ 20,000 Ghana cedis wɔ account mu. Wɔn na wokaa sɛ afe no nkɔ awieeɛ no na watɔ asase. Nokorɛ. Wɔn na wokaa sɛ afe no nkɔ awieeɛ na watɔ foundation. Wɔn na wokaa sɛ afe no nkɔ awieeɛ na you have gone back to school, wasa akɔ school. Wɔn na wokaeɛ, wɔn na wokaa sɛ afe no nkɔ awieeɛ na mpenatwe no wagya. Wagyae. Wɔn na wokaa sɛ afe no nkɔ awie na wode Nyankopɔn relationship no Ne ɛmu mu ayɛ api. intense, wobɛbɔ mpayɛ mmɔ, wobɛsua Nyame asɛm mmɔ, Nokorɛ. wobɛkɔ asɔre mmɔ, wobɛyɛ Nyame adwuma mmɔ. Wɔn na wokaeɛ sɛ wobɛbɔ abrabɔ papa, ɛnneɛma deɛ wode bi si w'ani so. Ɛna mebusa wo sɛ akɔsi sɛn? Ebi ahwie agu. Mebusa sɛ akɔsi sɛn? 2025 anisoadehunu na wode si w'ani so, mepakyɛ o, akɔsi sɛn? Woka sɛ wobɛredi 10 books ansa na afe no akɔ awieɛ. Mepakyɛ, woaredi wo first book awie anaa? Wotara na awae. Mepakyɛ, woaredi wo first book no awie anaa? Sika na wo sɛ wode to akɔ akɔtɔ asase, mepakyɛ, woanya sɛe? Wosusu box no ɛda hɔ no a wosi wode sika atum no, dabi a wode coins bɛtum, wosi dabi a wode 10 cedis bɛtum. Mepakyɛ, mebusa wo, sɛn na wode atum? Woka sɛ wobɛ respect wo kunu no, mepakyɛ, efie hɔ te sɛn? Woka sɛ wobɛdɔ wo yere no, mepakyɛ, ɛte sɛn? Woka sɛ wo ma na woteatea mu bebrebe, wobu ma wo, ɛte sɛn? Wɔbufuo tantan na woka sɛ 2025 deɛ woma obu mfu basabasa no, mepakyɛ, akɔ akɔsi sɛn? Korɔno na aka sɛ wagyae no akɔsi sɛn? Nkurɔfoɔ ho nsɛm kɔnkɔnsa no a apam na me nua bi a wotie mi na wodie na wosi wogyae no, mepakyɛ, kɔnkɔnsa attitude no akɔ akɔsi sɛn? Ye. Adwumaden na wokaa sɛ wobɛyɛ no, adwumaden na akɔ akɔsi sɛn? Sika awiawia na wosi wo gyae no, mepatwa akɔ akɔsi sɛn? Yɛda so kɔnkɔn hɔ. Nokorɛdie na wosi wo bɛdie no, mebisa wo sɛ, akɔsi sɛ ɛnɛ yɛ second June o. Wadaworo ma, mepatwa ɛkɔ sɛn? Book no wawuridi aduru sɛn? Sika no wode sɛn ɛna ato o? Mepatwa anɔpa yi, wo spend time with God. Woka sɛ wobɛyɛ fasting mu ɔbosom yɛ wie bia bɛyɛ fasting baako, wobɛyɛ 3 day fast. Mepatwa January fasting ne kɔɔ sɛn? February fasting ne kɔɔ sɛn? Arrears wɔ mu. March fasting ne kɔɔ sɛn? April wo sɛ arrears wɔ. Yɛde de ka. Mepatwa April fasting ne 3 day fast ne kɔɔ sɛn? April deɛ no, ɛna May deɛ no a, ɛno nso kan sɛ wobɛredi Bible Genesis, wobɛredi Genesis nyinaa no, mepatwa akɔ akɔsi sɛn? Apam mibisa o, woka sɛ ahomakye bia bɛsɔre 5 a.m. na wabɔ mpae no, mepatwa akɔsi sɛn? Apam yi wɔma no ma me, akɔsi sɛn? Wɔntumi alarm no bɔ koraa na wahram na wasan atoa so ada. Ɛyɛ asɛm o. Woka sɛ 2025 hookups no wagyae no, mpatwa akɔsi sɛn? Ye ye. Woka sɛ obi kunu na wodi n'akyi, obi yere a wodi n'akyi no, afei deɛ watwam tintontan, wobɛbɔ tenene abrabɔ, mpatwa tenene abrabɔ no akɔsi sɛn? Nnuru baabiara. Nanso so no ɛnka akyi. Apam meka si so sɛ ɛnka akyi. You can begin again. Yɛsi ɛnɛ, yɛsi bosome no mu, afe no mu pae, but you can begin again. Okay, wobɛtumi asan. Wobɛtumi asa ahyɛ aseɛ bia. Wode yɛnhyɛ aseɛ nnɛ. Ɛnɛ fa 10 cedis ne kɔtoɔ. Ɛnɛ frɛ bɔɔ ne na ka kyɛn sɛ wo ne n'agyae. Obi kunu no, ka kyɛn sɛ wo ne n'agyae. Obi yere ne wo se ɛyɛ. Ɛnɛ adwuma no a wokɔ, kɔyere wo ho yɛ adwuma. Mesɛ book no kɔfa kɔfa sɛsi a read chapter 1 no anɔpɛ yi a wode hyɛ aseɛ. Fa Bible no na ɛredi First John chapter 1. At least wobɛnya chapter 1 verse 1 bi na ade abɔ wo bra, anaa Genesis chapter 1, "In the beginning God created the heavens and the earth." At least wobɛnya kakra. Na wahyɛ aseɛ. Hyɛ aseɛ. Mepakyɛw, obi frɛ wo sɛ obɛdi obi ho nkɔnkɔnsa deɛ, ka kyerɛ sɛ mpakyɛw, not today. Apam, you can begin again. Okay, wobɛtumi ahyɛ. Wobɛtumi asa ahyɛ aseɛ biem. Amen. Ɛma biribi amu wabam ɛnyɛ hwee. Deɛ mo adi no wɔ mu ni nkɔdeɛ ka ne yɛma Yɛmmɔ ho ho ban. Ban. You can begin again. Na mmom no, sɛ woanhyɛ aseɛ nnɛ na woma the spirit of procrastination no, oh, wɔkyena mɛyɛ, wɔkyena. Dabi, wonya ka sɛ wobɛyɛ biribi a, hyɛ aseɛ nnɛ. Yɛ menkasa kyena, ɛkyena na ɛne nnɛ. Wobɛyɛ biribi a yɛ ne prɛko. Ɛkyena no, apam, ɛne nnɛ. Eti mɛnka sɛ okay, ɛkyena na ɛyi mɛredi Bible. Ma Bible no so sɛsi a na ɛredi. Sesie yi. Bɔ mpaeɛ ne sɛsi a. Frɛ bɔɔ ne sɛsi a na gyaa no. Sesie a o. Sɛsi a fa 10 cedis no kɔto sɛsi a. Deɛ na nka de kɔtɔ credit no, fa to sɛsi a. Susu box no a wode sekan adwɛdwɛ ho no. Ayi Fa akɔyi nadoa yi mu bobom. adie. Sesie yi. Fa nadoa bobɔ mu. Fa nadoa bobɔ mu. Susu box nsɛ sɛ fa nadoa sa kɔ bobɔ mu biem. Kɔ ne kɔpa wo kunu kyɛw, kɔ ne kɔpa wo yere kyɛw. Wɔn ma na biribi ohun biribi a na abu ofu na wokasa gagagagaga te sɛ kraman a wɔbɔ mu no. Ɛnɛ akora ne a, it's gonna be alright, biribi abɛyɛ fine. Biribi abɛyɛ wate fine. Na ade na tena ase ne wa ɛyɛ wɔ berɛ a yɛtea. BBF. Ɛne ɛwɔ berɛ a yɛma wo rɔdo no so, ɛnyɛ da bia ne yɛma wo rɔdo so. Eti apam, masɛm ne sɛ yɛsi bosome foforɔ mu. Foforɔ. Ɛnidasoɔ wɔ hɔ. Amen. Ɛnidasoɔ nsan. Amen. San hyɛ aseɛ biem na ɛyɛ no nkakra nkakra. Anyɛ bia wowɔ 6 months da w'anim a wobɛtumi de ayɛ biribi. Nokorɛ. Etu ɛnuru January 31 no na at least wakɔ w'anim kakra. Eti moma yɛn nyinaa yɛnsa nhyɛ aseɛ biem na yɛn a yɛsi yɛ redi, yɛnsa nkɔ redi biem. Nokorɛ. Nkakra nkakra yɛbɛtumi akɔ anim. Nti apam, Amen. ɛno ne message a mede ma Amen. ɛwɔ Ghana Today so. Nyame nhyira wo. Ɔnhyira wo nso. Nyame nhyira Eti wo wei deɛ, papaapa. wadaworo trending Ɔ- ɔhu story. sɛ woama ma home because ɔkaa sɛ ɛnka akyi, yɛbɛtumi ahyɛ aseɛ foforɔ, cause nka fasting ni sɛ arrears wɔ mu, mpaebɔ no arrears wɔ mu, nanso yɛbɛtumi ahyɛ aseɛ foforɔ. How deɛ you ne- can begin it na wotwe a sɛ Wonderful. wo wawoda no yɛ day bɛyi? Saturday. Nti Saturday sɛ wobɛtumi ayɛ sɛ maka kyerɛ wo sɛ wawoda bi afa yɛ a, obi afa no deɛ nyɛ fasting. N'ano sɛ mede yɛe na mmom na aduane na ɔmo nwie yi ntira m'ani baa me ho so, ɔmo wie aduane no na masɛe no. Sɛ deɛ aduane wɔ hɔ koraa mɛka ntirim. Wo se n'ano no na yɛ deɛ na Saturday na nka bɛyɛ fasting ba sɛ na aduane ni hɔ. Na aduane ni hɔ nti na saa na meyɛ. Aduane yɛ ready, m'ani baa me ho so no na masɛe ade no. Papa. Papa bi sɛ mekɔ Tesano Baptist Church. Papa bi a yɛkɔ yɛwɔ eh, Sunday school a yɛyɛ no a wɔse oh wɔka sɛ ɔbɛyɛ fasting o. Mhm. Ɛna ɔte trotro wɔn yɛn nso ɔtɔ bofrot. Oh. Ohun yɛn nso. Temptation. Ɔsɛ ohun yɛn nso ɔtɔ bofrot na bofrot ɔka bofrot. Ɔka wie na ɔka sɛ yii kaa fasting wɔ hɔ. Ɛba saa so ahu sɛ wɔpo agu. Ɔse yɛyɛ asɔre yɛyɛ 31 day ɛyi 21 day fasting and prayers n'ani abere so ɔbɛyɛ sɛ sɛ wɔsɔre anɔpa na ne werɛ fi ne ho ah. eti ɔtena torotoro ba wɔkɔ adwuma no ɛna bofrot bi bɛtwa mu ɛna ɔse ɔgye wɔse ɔgye bofrot ne baako ɔde ne sisi so no wɔde ne sisi so wɔsi yee fasting no fasting no bofrot no bofrot no agye wɔnya aka awie nso wɔsi afei na bofrot no hyɛ n'anum wɔnim sɛ wɔka o sɛ ɔto akyere o ne wɔsi a awurade wɔ wonim sɛ manhyɛ da nyɛ boapa wei ahwe aseɛ awurade wa wonim sɛ manhyɛ da nti ɛkyena no mahyɛ aseɛ ɛti apam ɛbɛ sa wode di bofrot na mmom ɔkyena wahyɛ aseɛ wosɔre anɔpa na wo sɛ nnɛ bofrot wo boa mɛti trɔtrɔ mu no abɛtwa mentɔ nnɛ ntɔ wo kyena na sɛ woabɔ woadwene pɔ sɛ de nkonimdie ɛbɛbrɛ wo nti apam ɛno ne afutuo kakra a yɛde ama nti obiara wowɔ birthday greetings bi a na wode afa facebook live ana youtube ɛyɛ sompa 106.5 fm nti fa trending story ɛwɔ hɔ ɛma yɛn ne nkɔ yɛn anim. eyi maame mm. trending stories ne deɛ wɔ hɔ. ɛwɔ still chairman da so trende. chairman bɛn. Eh, kumase governor. NPP chairman Ashanti region. Chairman wuntumi. Wagye baabi a. Chairman biribi ntumi no. Ba biribi atumi no. Wɔtrende Chairman wuntumi nanso biribi atumi chairman. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ asɛm From CID oh, to Yoko to NIB. To NIB. Kyɛ sɛ wɔyɛ sɛ wɔagya ano a na wɔyɛ no. Sɛ wɔn ayɛ ne sɛ mansa. Yɛdan ne ha ne yɛadan ne ha baabia nso ase. Nyɛ asɛm ketewa. Eti ofiri ɛmi sɛ ofiri mɛ ɛsɛ sɛ ofiri CID ne ɛma ne bɛ no sɛ mɛ kɔ fie opie yɛ amu sɛ santan sɛ ne yɛ kɔfo ama ne so. Opie firi CID hɔ no ɛna ɔyɛ yumeki su abira de nwa ɛde kyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɛnyɛ mi nie na mɛ korɔ no oh wɔn nyɛ nwura. Ah, yɛ bɛ so de mu yɛ de ne kɔ. Yokofoɔ nso sɔɔ no. Yokofoɔ nso de ne kɔ a wɔn nso egya ne pɛ. Oh na NIB nso ɛna ɛde ne kɔ no. Ɛsɛ sɛ aka deɛ. Ɛsɛ ɛsɛ wɔn asosɔsosɔ ne hɔ yi. Aka sɛ. Ahwɛ yie aka FBI. Ɛtrɛnde papaapa. Eti kyɛn ma wuntumi da so ɛtrɛnde. N'asɛm ketewa. Ɛfa ɛɛ n'asɛm ne ho. Na nsɛm pii nso na epiepie firi akyire. Nti sɛ wo koraa wo ne chairman taa di nkɔmmɔ woanhwɛ yi akora wɔn afrɛ wo san sɛ wɔn afrɛfrɛ afrɛ deɛ ne wɔtɔ kaa firi ne hɔ koraa nyɛ asɛm ketewa ɛne ɛkyɛ ma wotumi biribi atumi no biribi atumi no wo sɛ sɛ ne case na bɛ abɛ overshadow mhm. eh, chief justice deɛ fɛ na chief justice na na ɛtrɛnde paa aha justice toku na na ɛtrɛnde eti wontumi deɛ ne baayɛ no oh ɛsɛ wabɛtwa no Wontumi adi first. Ɛna wontumi nso na awɔtwe bia biribi foforɔ si. Ɛnɔkorɛ. Wo sɛ Ghana biribi ba trend na ntaa nkyɛ mhm. na foforɔ abɛtwam. Ba wontumi deɛ deɛ ɛkɔ oh, paa. Ɔgyina mu akyɛ. Ɛɛ ada mu akyɛ paa. Wasɔsteni. Nti ɔgyina mu paa. Nti ɛho nsɛm no no ɛda hɔ. Oh, na yɛwura IGP. All right. Ɛna sɛdeɛ mampanin ani abere sɛ galamsey no abandadaa no de n'akonnwa koraa to ho Sɛ sɛ wantumi anwɔ a, ɔde n'akonnwa to. Ampa-ampa ara wantumi nti n'akonnwa no firi ne nsa. Na ɔno deɛ ɔmfa n'akonnwa nto ho. Wawe aboɔ paa di nse aka ntam sɛ ɔbɛtwa aba ahwe ano. Nti polisi sadɔm no panin a wɔtua no, Yewura Tɛtɛ Yohunu ama ne mmeranteɛ no ate wɔn ho agu mu. Wɔakɔ Mfimfini Mantam mu, Atɔeɛ Mantam mu ne Asante Mantam mu mmeaeɛ bi a saa berɛ a merekasa yi no galamsey site ahodoɔ no deɛ wɔnom aka agu mu anyɛ asɛmmoa nti ɛho nsɛm anɔpa yi ɛno nso retrɛnde papaapa ɛde firi weekends no atrɛnde ara ɛda so retrɛnde ɛno yɛn nso yɛrebɔ so ɛde ama afei yɛwura Ken Ofori-Atta ne nsɛm no ɛduru baabi no asɛ ɛrekɔ akɔte ada te sɛ ɛno nso asan ama ne homene so paa yɛwura Kissi Agyabeng waka gya agu mu ama ɛmu hanya ɛsɛ wisie ne punu yɛ na agya no asan asɔ a ɛnnɛ wɔse sɛ wɔamma ne pono so amena ntoto n'ano, wɔbɛma wɔde red card ahwehwɛ no, na wɔrehwehwɛ no nso deɛ a, apolisifoɔ a wofiri Ghana koraa yɛtumi di w'akyi ba baabi a wowɔ no, yɛfrɛ wɔn Interpolfoɔ na wɔbɛma wɔn akɔ akɔtwe no aba. Ɛno nso nenam pa a ɛnyɛ asɛm wa. Mampanin John Dramani Mahama, ɔgu so a wɔda Ghanafoɔ ase. Yɛto aba maa no yi, san asɔ n'ani papaapa na ntoabɔ no, wamfa antena faako. Wantena Jubilee House hɔ nko ara amfa amfa ne ex hɔ ne sompa sɛ yɛnna Ghanafoɔ ase mma no. Wɔnam baabiara, wakɔ Bono, wakɔ Bono East, wakɔ Ahafo na wawura mu wɔ Asante mantam mu. Nti wɔgu so rebobɔ ba yɛ a ɛno nso retrɛnde pa ara. Na ne nyinaa a ɛnam no, nsɛm bi a ɛda n'ano yɛ a ɛno nso dodoɔ no ara fa de ayɛ wɔn start yɛ Assembly members a wɔse wɔn akatua bɛba. Na akatua no nso nyɛ sɛ yɛde refa TTB na adi ama woɔ, na kyena nko envelope no koraa ka sɛ mede too moto to na mfenama ahu kɔ. Wei deɛ ɛfa banke na woakɔ akɔyi, nti Controller and Accountant General na ɛbɛyɛ ho adwuma. Saa ara na allowances no, sɛ ɛyɛ nɛɛsefoɔ deɛ, akyerɛkyerɛfoɔ deɛ, ɛno nso wɔn nkɔ nkɔgye wɔ principal office bio, ɛno nso ɛbɛfa banke saa ara yɛ a Controller na ɛbɛyɛ ho adwuma. Ɛno nso nenam paa anɔpa yi yɛbɔ so ama yɛatiefoɔ maame. Mm, nti sɛdeɛ wokae no ɛm sɛ wontumi story no hmm. ɛyɛ ɛkɔ anim paa afa baabi ana hmm. Ghana Today asɔ keke asɔ keke hmm. Ghana Today mo a mohwɛ yɛ Facebook live ne bi mu de birthday greetings bi aba nti memfa ntwam na yɛntoa so na deɛ ɛdi kan piaga piaga ɔse eh, special prosecutor ɔhwehwɛ sɛ de nam tamaklu ɔno hmm. according to hmm. piaga piaga ɛna nana akua mmoaboaten ɛhwɛ facebook live sompa 106.5 fm akra na nana akua mmoaboaten ablekuma central ɔse good morning akosua nhyira na metie mo live ɛwɔ dansoman asɔre dan ho mede special birthday greetings mede special greetings ɛma nadine kesewa apiedu ɛɛ wɔse BCom Accounting student wɔ University of Cape Coast. Wɔse do have a blessful day. Wei firi Nana Akua Amoah Boateng. Yɛn nua Abena Ataa Gyamfiwa, Facebook live, ɔno nso ɛrehwɛ. Wɔse good morning to you. Ɔse Akosua wo ne wo team, Akosua Aguaboagye, more fire. Love you all. Yɛda ase. Ɔbrempɔn Nana Kwaku Ampoma, Facebook live, ɔse ɔde glorious happy birthday ɛde ma, glorious happy birthday wɔde ma ne first child, Hubert Nana Kwame Ampoma Ɔbrempɔn. Na ɔyɛ student wɔ Nazareth Montessori School wɔ Okes Junction ɛwɔ Kumasi. Eti wei yɛ glorious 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 happy birthday ne yɛde ma Hubert Nana Kwame Ampoma Obrempong. Yɛankasa yɛn nua bɛrima Obrempong ne ba a ɔdi kan ɛno no. Wɔse wɔwɔ Nazareth Montessori School ɛwɔ Okes Junction ɛwɔ Kumasi. Nana yɛsrɛ Nyame nhyira ɛma Hubert Nana Kwame Ampoma Obrempong sɛ Onyame nka ho na ɔma wo nyini bɛyɛ nhyira ɛma w'awofoɔ. Womma awerɛhoɔdie mma wɔn da, wode anigyeɛ na ɛbɛbrɛ wɔn. Akwadaa bi wɔ ha a wonim sɛ apam wobɛtumi awo no na ɔde ateetee ɛna ɛbrɛ. Akwadaa bi wɔ nso a wobɛwo no ɔbɛyɛ nhyira ama wo. Na me mpaebɔ ma ɔbaatan bi a wɔtie me sɛ wo ba bɛyɛ nhyira ama wo. Eti ɔbrempɔn wo ba no Hubert ɔnyɛ nhyira ma wo na wɔmfa sereɛ nhyɛ w'afono mu ma. Ɛna ɔhene Nana Mensah Gyebi Wɔse good morning abusuafoɔ fantastic program hmm. fantastic morning program yeah. uh, keep it up monyɛ adwuma pa wɔse Sompa FM wɔse ɛyi eh, Sompa FM wɔbusa sɛ kyɛma wontumi yɛagrante ne bail anaa mm. daabi mm-hmm. bail no onyaa NIB mm. onyaa yɛokofoɔ deɛ no ɛna NIB foɔ nso bɛtabiri no mm, ɛde no ɛkɔɔyɛ ɛna happy birthday baako nso Miss Deli eh, Delaile Jessica mm-hmm. ɔwɔ Asaman kɛse Ɔbrempɔn na ɛde ma no ɛyɛ miss ɛɛ ɛɛ ɛm sɛ Delilah mi na Delilah na woka yi ɛyɛ Delal ɛm sɛ ɛyɛ Delilah mm. saa. Mm, mate sɛ ɛden ne da. Wate Delilah mm. ɛna Delali ɛbɛyɛ Delali ɛm sɛ Delali Jessica mm. Delali Jessica yɛn ka no sa ɛm sɛ Delali Jessica a wowɔ Asaman kɛse. Mm. Delali Jessica ah. Eti Delali Jessica a wɔ Asaman kɛse yɛsɛ ɛnɛ ɛyɛ wawoda eti ɛde happy happy birthday ɛne ɛde ɛma woɔ enti eh, trending stories no ɛne ɛde ɛma wo kyɛ ma wontumi deɛ sɛdeɛ ɛdi kan kaeɛ no wafa baabi a mhm. a wɔredi hene eh, sɛ wohwɛ stories ahodoɔ a ɛredi ahim ɛredi ade nkyekye ɛwɔ social media platforms ahodoɔ no a ɛdɔɔso papaapa a ɔmanfoɔ Ɛɛ na wɔn ɛna baako so kura ɛfa kyɛ ma wonti wɔn se yɛ yɛ hospitalize no. Mm, yɛkyɛ yɛde ne to doctor. Aha yɛde ne to ayaresabea ɛɛ ɛbra yokofo interrogate no ara for a very long time. Nti wɔn interrogate na no ayɛ exhausted. Mm. Na afei ayɛ sɛ bɛrima ayɛ mmerɛ. Na wayɛ sɛ akɔkɔa na ne home te. Ɛhɛn eti ɛnam so ɛma yɛde no ɛkɔto hospital na. March. Story baako nso a ɛtrend, PSG, Inter Milan. Wo sɛ me meyɛ football, menyɛ fanatic deɛ. Meyɛ Christ fanatic, but not football. I used to be a football fanatic, but sɛ deɛ meyɛ Christ, Christ. Jesus fanatic. I'm a lover of Jesus Christ. Me dɔ no, dɔ no ankasa. Me de me kra ne me nipadua ne Nyinaa. bibia ne wa Yesu bɛka sɛ menyɛ ma no a, menyɛ ma no. Wonyɛ. Agye sɛ wanka. Ɔka sɛ hwɛ bɔɔl koraa, bɛhwɛ. A ɔdeɛ ɔbɛka sɛ menyɛ biara, baabi a ɔka sɛ mensa no, mɛtena. Ah, no. Baabi a ɔka sɛ memfiri hɔ no, mɛfiri hɔ. Ɔno deɛ, ne wish ɛyɛ me command. Dabi, dabi, ɔno ne command command deɛ ɛyɛ wo- ɛyɛ me wish. Ah. Anaasɛ ne, oh dabi, ne Ne command wish. yɛ me obedience. Ɛhɛn, deɛ nka ne sɛ ne command yɛ me obedience. When the master speaks, wɔn sɛ Yesu bɛtumi ayɛ wo saviour ba na ɔnyɛ wo Lord. Yeah, nokorɛ. Lord no deɛ, kyerɛ sɛ wo ni will, watɔn wo ho. You have Watɔn been ho ama sold. no. Watɔn wo ho ama no, eti deɛ ɔno pɛ no na wobɛyɛ. Ɔka sɛ tena ase, abɛtena ase. Wobɛtena. Eti Akristofoɔ bebree, ɔmo yɛ Yesu yɛ ɔmo saviour, but ɔnyɛ Ɔmo ɔmo Lord. ɔnyɛ ɔmo Lord. Ɛhɛn, na PSG ɛne Inter Milan, Champions League. Na wonim apam deɛ ɛma PSG for victory no ɛyɛ unique ma me. Oh, I'm happy for them, but at the same time na ɛyɛ me ya, ɛyɛ Mbappe. Kylian Mbappe. Ah, Mbappe, Mbappe ɛne PSG a struggle a ɔmo ntumi anwin ne Champions League. Ɔyɛ ne best, ofiri hɔ apɛ kɔ Real Madrid, PSG agye, PSG agye Champions League. Wei yɛ fɛ no bregu o. Because footballer bi a, wo dream ne sɛ wobɔ ma club bi te sɛ PSG, Manchester United anaasɛ Chelsea, wode no bɛgye Champions wode no bɛgye League. Champions, obiara aim no. Apart from sɛ wobɛgye wo league, eti sɛ wohyɛ France deɛ no a, ɛyɛ ɛyi, ɔmo deɛ no ɛyɛ Ligue ɛyi 1 no. Aha, na wo ne ɔmo bɛgye, ɛn deɛ ɔmo agye biara, but na ɔmo vision, ɔmo goal kɛseɛ paa they were fighting, wɔn top players ne sɛ na ɔmo bɛ win the Ɔmo Champions League. Champions League no. For the first time, PSG agye. PSG agye without Mbappe. Apam, nobody is indispensable o. Sometimes you can make yourself indispensable, but one hey, abɛyɛ dispensable. Ɛ nokorɛ. Because wọn yɛ good player, ɔno no no ayɛ te sɛ Yesu Kristo ɔwɔ PSG deɛ, ɔbɛka kyerɛ ɔmo bia na ɔmo Na yɛ ɔmo yɛ. Sika a wɔpɛ na ɔmo tua ma no. Nso But wɔntumi wonim sɛ amfa ɔno ɔmo nso so, anyɛ. wonim Mbappe story no, anigye bebree wɔn fi sɛ ɔno nso say all the life ne dream was to play for Real Madrid. Eti wearing Real Madrid jersey no, wɔyɛ satisfied. Wei ɛwɔ spiritual lesson bi na bi a megya ama sɔfo Mangode na anadwo yi wɔde aba. Nokorɛ. Na wɔde aba firi sɛ adeɛ no a woyɛ no yɛ because wopɛ sɛ woyɛ, ɛnte sɛ wobɛ regret it. Sɛ wofiri baabi a, don't care sɛ hɔ bɛyɛ yi anaasɛ hɔ nyɛ yi. It's not what it is, your past. Wotum aberewa baabi ɔbɛtɔ deɛ. Enti kɔ because you wanted to go, but ekogyina sɛ biribi nti na ɛma wokɔɔyɛ a, sɛ wote sɛ yiedi aba, wo werɛ Wobɛsan bɛho. aba anaa? Na yɛ te sɛ Naomi a wɔte sɛ kɔm aba na wɔfiri Israel na wɔkɔ asase a ɛhɔ na ɔkɔdi Ɛhɔ na amia. Ɔte ya no sɛ yiedi aba. But Mbappe no deɛ, nti a m'ani agye ama no ne sɛ na ne dream no was to play for Real Real Madrid. Madrid. Eti Real Madrid jersey na ɛhyɛ no, wɔyɛ satisfied, wɔyɛ content. Wanyɛ hwee koraa. Eti sɛ nnɛ no PSG koraa gye a, he is happy for PSG. Wɔnyɛ bitter, wɔnyɛ offended, wɔn hu sɛ wɔkam ebi. Ɔno nso so ne Real Madrid bɛba abɛgye Champions League ni bi. Nokorɛ, nti wayɛ sɛ ɛ ɛ Dr Alhaji Bawumia ne NPP, wɔn ka so wɔn bɛkye dɔɔla atum ama dɔɔla n'ayɛ mmerɛ ɛwɔ sidi anim. Wɔn pɛmyɛ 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 a wɔn fira akonnwa so a, na ɛ nhyehyɛeɛ n'ayɛ adwuma na dɔɔla no aba. Nti wobɛhu sɛ wɔte akyɛ sɛ omi na meyɛɛyɛ nso ɛyɛ wo anka ate so saa bi na akɔ akɔ yie. Nti yɛwɔhye wɔn well, yɛwɔhye wɔn well. Ɛna ɛyi, former finance minister Honourable Ken Ofori-Atta nso ɛɛ ɛno nso so ɛɛ trend. Nti ɛho asɛm no, wɔn according to the lawyers, wɔn nso wɔ yare. Eti sɛ de na special prosecutor so ɔpɛ sɛ ɔbɛpie wɔn anim na ɔntumi ma because the man is not feeling well. According to the lawyers, wɔn kyerɛ mu sɛ Honourable Ken Ofori-Atta is not feeling well na wɔn fa no. Nti sɛ deɛ chairman Wontumi yare. Ken nso yare. Ken nso yare. Ɛne NPP yare. Mi deɛ mi nyare. Ah, okay, ɛne NPP no yare o. Eti sese no, but apam emu ɔyɛ o. Nɔkorɛ. Maame nfa happy birthday bi mmra na ɛbrɛ ɛbrɛ mu sɛ yɛka sɛ aha na Ghana Today ne opportunity ɛwɔ time ma sɛ ɛberɛ a yɛka stories na yɛde mo birthday greetings ne ba na mo comment nso a mode ba na ne yɛde aka ho. Daniel Eson wɔ sɛ wɔde belated birthday ma Dr. Zanetor Rawlings. Ɛsɛ ɛno a na ɛyɛ ne birthday, eti ɛyɛ Kinkaka inside Takwa, ɛna ɔsɛ wɔde belated birthday ɛma Dr. Zanetor Rawlings na ɛno a yesterday was her birthday. Eti Dr. Zanetor Rawlings, ɔbaapa yɛ former President Rawlings ne ba panyini, yɛ wɔ no well sɛ Klottey Korle mmarahyɛbadwani. Ɛna nti ɛno nkyia no na Daniel ɛde aba. Ɛna Daniel kuro yi ase wɔ wɔhyɛ blessed birthday wɔde ma KK Elembele, Deputy CEO of Mineral Commission from Kinkaka inside Takwa. Eti wɔde ma KK, KK ni yɛ Elembele, Deputy CEO of Mineral Commission. Enti Kinkaka ade firi Takwa ɛna ɔde afa Sompa Facebook Live, ɛyɛ Sompa 106.5 FM, ɛna ɔde abrɛ no ɛwɔ hɔ. Eti Honourable Ken Ofori-Atta nso so ne lɔyafoɔ mo de krataa ba abɔnten sɛ ne ho mfa no no, ɛno nso ɛna anɔpa yi ɛtrende a ɔmanfoɔ nso ɛredi ho nkɔmɔ. Enti yɛmfa papers ne bi mmerɛ na ɛnkyɛ na 7:20 pɛpɛɛpɛ ne ama ho kwan na mo nso so a motie wɔ akyikyi ne bɛnkyɛyɛ. Obi wɔ kora wɔ sɛ Akosua, mini Facebook o na mini YouTube, me deɛ metie mu wɔ radio so nko a, mentumi mma hɔ. Na wo nso watumi afrɛ bi ɛwɔ 0260196064. Yɛ yɛnyi obi amfirim. Mo a mowɔ online ɛne mo nso so a motie yɛn ɛwɔ trɔtrom, taxi mu, ɛwɔ mo private cars mu, mo a motu kwan Neoponan station, mo a mote VIP, VVIP mu, mo a mote SIC mu, mo a mote STC, STC mu, mo a mote te car sakwasɛ mo tie yɛ but wo ni access to social media no, yɛnyi mu mfiri mu. Dabi, yɛnyi mu mfiri mu. Ɛbere pɛ mu no, 7:20 pɛpɛɛpɛ mo bɛbɛ mu na mo nso mo de mo birthday greetings ɛne mo de mo adwenkyerɛ aba abɛka ho. Kwame Richie so wɔhwɛ me live from Kumase, 21st Clinic, ɛna wɔkyia David Dollarman. Ɔsi MC Asompa. Ah, oh, David, David. Ah, Dollarman, ah, ɔkyia no MC Asompa 106.5 FM. Nti David nso ɛne yɛ mɛde wɔn nkyia no bɛma no. Nti Apam, fa papers ne bi bra no afei ɛnkyɛ yɛma tie fo mmerɛ mu. Mo ma me mehyɛ aseɛ no, ma memfa Daily Democrat mfiri aseɛ. Ɔse "Nothing but the truth". Ɔno nɔkorɛ no nko a na wɔba bɛka na wɔde kyɛ ma wontumi mfoni ato akyire sɛdeɛ yɛabɔ soɔ no. Na wowura kratafa a ɛtɔ so mmiɛnsa no mu hɔ a, towuro ɛda ne tiri ho. Ɛno no wohwɛ deɛ yɛafɔ no no bia na ho ayɛ hyehyeehye te sɛ akora a tiri deɛ aka noɔ. Ɛna anɔpa yi krataa no atwa ɛde aba abɛto ha. Wɔde mampani abɛdi akyire Professor Jane Naana Opoku Agyemang mfoni ato akyire na wɔn deɛ wɔka ɛde akyerɛ wɔnom a aban paw wɔn sɛ wɔn mmra mɛboa ɛwɔ n'amammuo mu no sɛ wɔn mfa nsiyɛ ɛnyɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ na nkunim ɛbɛba ɛde ama aban yi na ɛba nso a ebi ɛka wɔnom aban akrakyefoɔ. Na Dr. Ofosu Ampɔfo wɔn nso kasa kyerɛ wɔn sɛ wɔn nyere wɔn ho nyɛ adwuma titiriw ɛne mmerɛ a Ɛyɛ adeɛ sɛ Ghana Premier League week 33 matches a ɛno nso ɛtumi ɛkɔ so over the weekend, ɛwɔ matches a ɛno nso ɛtotɔ dwa ɛwɔ venues no, na afei nso wɔatumi ɛhu results a ɛno nso ɛtumi ɛpiepie free matches a ɛno nso ɛtumi ɛkɔ so no yɛ. Sami Gyamfi, Mr Dollar, wɔde ne mfo de ne mfoni aba abɛto akyire. Ɛna ne sɛ mo de dollar aka ne din mu. Nana Agrada nti sɛ dollar bata ne deɛ ho na wɔde ato so ɛkyerɛ sɛ ɛne sɛ wɔbɛbɛtena akonnwa soɔ no, ebinom abɔ adwuma papaapa aboa ma ɔhu sɛ ampa Gold Board no wɔama amɛtena hɔ kwa. Na ne nyinaa mu no, mmara ne akadeɛ ɛwɔ sɛ wɔn de yɛ adwuma no, wɔn mu di so, nti ɛbɛma Ghana yɛ gold ho nsɛm no nso ɛtumi afa ne tampa ɛde afira. Ɛno nso ɛdeɛ ɛna anɔpa yi yɛrebɔ soɔ ɛde ama. Na yɛwura wɔno ɛna ɛhwɛ agodie ho nsɛm so, Kofi Adams, ne mfoni na ɛda mu ɛna wɔkyerɛ sɛ nɔkure ni ɛba deɛ yɛreka ne sɛ record breaking spirit a Rashid Samanu wɔkuta paa na wɔbɔ n'aba so. Anɔpa yi wɔde ho nsɛm so aba. Polisi sadɔm no wɔn atumi akye nneɛma ahodoɔ bi a wɔn mu susu sɛ ɛnyɛ deɛ ɔman yi ɛma ho kwan ɛma yɛdi ho dwa. Borɔnsanta wɔ awie ne bi ɛwɔ frama ntam mu ɛna wapake ɛde agu ha wohu abɛka sɛ force bailey. Ɛna ɛno nso ho nsɛm krataa no atwa na wɔde aba a yɛrebɔ so bi. De ama yɛtiefoɔ. Yo, na memfa Daily Graphic dɛ ɔbɔ krataa no mmra na afei eh, memfa ɔmanfo adwenkyerɛ no kakra no bi mmra. E-VAT system, Ghana Revenue Authority, sɛ wohyɛ Daily Graphic dɛ ɔbɔ krataa no a, ɛda anim hɔ a wɔrekyerɛ mu sɛ eh, wɔn a yɛasan ne wɔn on no ɛyɛ more than 3,000 businesses ɛna wɔn asan on. Wei kyerɛ sɛ E-VAT, VAT no nyɛ bia na yɛbɛba kɔgye VAT krataa de aba abɛtoɔ. Wobɛtumi ayɛ ɛwɔ online anaasɛ wowɔ internet a wobɛtumi adi ho dwuma ama biribiara atumi akɔ yie a. Wei yɛ Anthony Kwasi Sarpong a ɔyɛ Acting Commissioner General de ma Ghana Revenue Authority na ɔkyerɛ mu sɛ wɔde saa dwumadie no ato dwa. Na Nana Konadu Agyeman Parliament House na ɔde Dɔkta Victor Asare Bampo, ɔyɛ Acting Chief Executive Officer ɛma National Health Insurance Authority mfonyin aba abɛto ha, ɛna ɔkyerɛ mu sɛ Parliament a approve 10.10 billion Ghana cedis for the year 2025 a ɛno wɔbɛtumi adistribute formula no na National Health Insurance Authority wɔatumi de ayɛ adwuma. Nti wei ɛbɛboa wɔn dwumadie paa. Wei sika a yɛaso mu de ama wɔn no, mpanimfoɔ kyerɛ mu sɛ ɛbɛboa wɔn na ama ɔman no atumi afa wɔn ntoma paa afira. Na wɔn sɛ Nigeria man mu flood bi, nnipa a fam ahwere wɔn nkwa no yɛ 121, 151. Death toll from Nigeria flash floods rises to 151. Nnipa 121. Nti wote obi deɛ na wato deɛ na wato deɛ, nyɛ asɛm ketewa o, sɛ nsuo bɛtɔ na ayirie na ɛbɛ wiase nnipa 121 bɛfam ahyere wɔn nkwa deɛ, na ɛyɛ asɛm sɛbɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, awerɛhosɛm kɛseɛ paa ɛna asi no. Na ban on drumming and noise making no ɛna ɛnam so ama Ghana Pentecostal and Charismatic Council wɔn a express concern ɛfa ɛkwan a saa ban on drumming and noise making no ama yɛde intimidation aba. Emmanuel Bɔne ɛna kyerɛ nti wɔde Apostle Eric Nyamekyɛ, president ɛde ma Ghana Pentecostal and Charismatic Council, de aba sɛ ɛni kwan sɛ saa ban on drumming and noise making ne nti nnipa bi de mmara hyɛ wɔn nsɛm tiatia nkurɔfoɔ fa ahodie so sɛ wɔreyɛ asɔre koraa na wɔn abɛtetɛ hɔ. Ɛnyɛ fɛ sɛ yɛsi yɛnyɛ dede anaasɛ yɛnyɛ biribi sa na obi hyɛ n'asɔre dɛm na dede ne mpia a wontumi mmɔ nwura hɔ sɛ dede ne mpie koraa ɛnam sɛ mo kasa anaa mo yɛ adeɛ. Yɛnyɛ ne saa. Eti ɛnam so ama Ghana Pentecostal and Charismatic Council kyɛm sɛ harassment no adɔɔso dodo, adɔɔso dodo, ama Daily Graphic dɛ ɔbɔ krataa no katafɛ ɛtɔ so 3 wɔde ho asɛm aba ama wɔn akasa ho sɛ mpanimfoɔ nhyia sɛ mmeranteɛ bi akakabe nsɛm ebi kura yɛn nsom a wɔn akeka wɔn ho asie ne na wɔn de mmara ahyɛ wɔn nsɛm ɛna wɔn yɛ tutu asɛm. Nkurɔfoɔ ɔyɛ asɔre no wɔn abɔ awura hɔ, wɔn tumi bɛsesa microphones. Ah, na sɛ obi ayɛ dede a, nyɛ deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ne sɛ ne ma report ɛde ama gama nkyɛ anaasɛ whoever is in charge ne yɛafrɛ asɔre no mpanimfoɔ sɛ oh, yɛse na mo yɛ dede na wɔn abɛyi wɔn ano. Na ɛdɛn na nkurɔfoɔ yɛ asɔre na nkurɔfoɔ abɔ awura hɔ na wɔasesa speakers na wɔasesa drums na wɔasesa microphone? Sɛdeɛ woyɛ hwan, woyɛ hwan nti na wɔyɛ saa? Authority bɛɛ na wo a wobɛtumi de ayɛ saa? Eti sɛ yɛmfa no sɛ asɔre no mpo yɛ dede a, ɛno sɛ wɔatwerɛ asɔre no din na mo de akɔ akɔma mpanimfoɔ na wɔn afrɛ church no leaders no sɛ yɛhia mo because yɛn mpanimfoɔ de report abrɛ yɛ sɛ na mo bɔ drums. Nsɔre no bi mmɔ drums, wɔn nyɛ dede, wɔn wɔ inside. Ɛno sɛ mmeranteɛ bi akati akati na wɔn abɔ awura hɔ ɛna ebi afa ho de gye sika. Wɔn kɔ nsɔre no, wɔn bɔ wura hɔ na wɔn ama wɔn sika na wɔn agye adi na wɔn kɔ na wɔn agye adi na wɔn kɔ. Harassment ne intimidation efiri hin fa? Wɔn afa buro nya ho. Wɔn afa buro nya ho wi akokɔ, but ɛnyɛ saa na ɛsɛ sɛ nka ɛba. Obi mu mmara so a na wɔn apue nananom anim, ɛno na ɛni die wɔ, ɛna ɛna ebuo wɔm. Ɔn ɛni die ɛwɔ mu, ɛkyerɛ sɛ wobu ho, ɛni die wɔ mu, respect wɔ mu na ayɛ fɛ. Yɛn kan sɛ ban on drumming and noise making obi nye dede dɛ ebi nye saa na yɛka. Deɛ yɛka no sɛ obi mu ebu mmara so a, ɛno ara ne sɛ mobɛfrɛ nipa no. Appropriate quarters no ne wɔn ndi. Mo sɛdeɛ gama nkyɛn anim na mobɛba appropriate authority, ahemfo ɔmo atena ase ne yɛafrɛ mo, sɔfo mangode na adan na na mo yɛ dede na wɔn akyerɛ mu ba wɔn yɛ asɔre na you enter the church, nkɔla nketewa na ehu abɔ wɔn mo na nkɔla ne dwane. What is that? Ɛno so ne sɛn? O bɛ ma obi kura nya pressure. So ɔte aseɛ o, because bɛ sɛ ɔmo te wɔn ansa santan ɔmo wura wa no a, wɔyɛ fa speaker na wɔyɛ fa drums na wɔyɛ fa ɛyi microphone na wɔyɛ fa keyboard. Ɔmo mma no bɔkɔɔ. Na wɔyɛ fa akonnwa na wɔyɛ fa pulpit na ɔmo de apue na ma yɛ ɔmo akɔ hyia ɔmo ɔkwan na ɔmo ama ɔmo sika na ɔmo asan de aba banka. The best thing ni sɛ mo yɛ dede eti edi mo diɛ kɔma ahemfo, yɛafrɛ mo because nanu yɛhu sɛ Nananom frɛ Lighthouse Chapel foɔ. Ɛno na animonyam wom. Mhm. Because adeɛ bi wɔ ayɛ a na mo de gu ahemfo n'anim ase. Nana se nana se nso nana nka hwee. Na nana nka hwee. Gama nkyɛ so obu ne ho paa. Wɔyɛ ɔhene a wɔdi mu animonyam akuta no nyɛ asɛm ketewa. Gama nkyɛ animonyam okuta ɔhene no ɛnyɛ animonyam ketewa o. Na ɛna ɛyi na radicals bi aba abɛfa ho abɛgu n'anim ase. Radicals bi a wɔn mu wɔn ho. Radicals. Na wɔn afa ho aba abɛgu nana anim ase. Nana nso wɔbu ne ho paa. Eti asɔre bi abu so a, monkyerɛ asɔre ne din na momfa nkɔma the appropriate quarters na wɔn mfrɛ wɔn. You have no legal right to enter the church. Dabi. Sesa wɔn nneɛma, sesa wɔn drums, ɛsesa keyboard. Woyɛ hwan? Who are you? Anka wo deɛ woduru hɔ koraa wotee dede no na warekɔdo kakra na watwa asɔre no picture na ade kɔ. Beautiful beautiful ɛna kyerɛ sɛ wobu ho na akakabensɛm ne gyae no nso ɛne sɛ kɔm na ɛde wɔn ɛnka wobaa yɛ a wohu sɛ wohu sɛ wɔn yɛ dede no mo video na mo twa mhm. na mo nya evidence yes na afei mo de akɔma appropriate authority ne afra asɔre no mo mmra Asɔre nso yɛnyɛ dede ɔmo sɛ mo video nie yɛsoma yɛ mmeranteɛ bi ma ɔmo bɛhu yi baa mo deɛ ma fa ɛkyerɛ kyerɛ sɛ mo mmu ho mhm. you don't respect yourself ɛbɛn dɛ na obi abu wopɛ biribi na adi na mo pɛ sɛ mo gu ɔhempɔn yi ho fi ah. wɔbrɛ gamankyɛ ɔhene animonyam kuta no wɔnyɛ nipa ketewa nipa titiri na saa mo mmeranteɛ radicals bi na mo nenam ebi koraa sɛ bi wafa red ano na mo nenam na mo bɔ awura asɔre dɛm ɛbi a nkwadaa wɔ hɔ nkwadaa ɛto nnwom na nkwadaa ne nsu ah. what is that nkura sesɛm bɛn no no piaw wɔ brɛ wo deɛ just video twa kɛkɛ mm. evidence na fa kɔma appropriate authorities na fa kɔkyerɛ wɔn sɛ ɛnie deɛ mahu o mhm. mekɔ asɔre no mm. na wɔn bɔ drums mekɔ asɔre na wɔn yɛ dede. Mm -hmm. Eti wɔn anni nananom nhyehyɛe so, efisɛ Nyankopɔn asɛm koraa ka kyerɛ sɛ yɛnni mmara so. Mm. Eti Akristofoɔ yɛyɛ law abiding society. Nokorɛ. Eti yɛbu ɛsɛ yɛdi mmara so. Eti sɛ ɛ wote obi asase so a wode anidie ma no. Ɛma no. Eti nananom se ɛberɛ kakraa bi mhm. ɛ wɔn de ɛso ato ban ɛne noise making ho yɛpene so. Baaso obi bu so a na ma summon nipa no you mhm. summon the person wofrɛ nipa no na waba ahemfie mm, na wabɛkyɛ wode evidence akyerɛ no eti deɛ ɛsɛ sɛ mmeranteɛ no yɛ ne sɛ nka mo nenam mhm. na mo video mm. anya formidable evidence na mo de akɔ akɔ akɔkyerɛ sɛ yɛkɔɔ yɛ se na na ɛteɛ na yɛafrɛ nipa no baa woyɛ se na woyɛ se ahwɛ animguaseɛ se. Wɔn apa nhyira deɛ ɛya ne sɛ wɔn bɔ wura asɔrɔdan mu ka sɛ wɔn yɛ dede no. Bi aba a ne sport binom nso rebɔ so, wɔn duru hɔ a na wɔn Na wɔn atwam. Ɛnyɛ fɛ. Eti we hope sɛ kɔpem sɛ from now till biribi saa bɛsi no biribi sɛ ɛnsi. Bɛbɛtɔ fa baako bi twam na yɛma atiefoɔ mmerɛ mu. Ɛnneɛ ma menhwɛ Daily Gist nso ɛ na memfa ntom. Na Daily Gist deɛ se Yewura Ofori-Atta wadɔgye OSP ɛna anɔpa yi ɛno nso ɛda ha yi. Saa na Chairman Kotin naawɔtwe awieɛ ɛna wɔn kataa n'akyi wɔ Asante mantam mu, na ɛno na ɛde Ghana mampanin dada Yɛwura Akuffo Addo ne mpanimfoɔ no nyinaa kɔ ayie no ase a ɛno nso yɛrebɔ soɔ. Galamseyfoɔ a yɛasɔ wɔn pɛn akyi no, mehu Ɔbaapa Hannah Louisa Bisiw Kotey ne mfoni da akyire yɛ a wɔtototo mmaamua no bi ano. Na wei deɛ yɛse Abɔmɔsu STEM School no ne nkyɛn pɛɛ wɔn atuo a ɛyɛ akɔ akɔtu headmaster office koraa na ɛnam so ama wɔn asɔ ebinom pɛn akyi a anɔpa yi yɛrebɔ soɔ. Na ansa na wobɛwura na afei woakenkan ebinom adwenkyerɛ no, ma memfa The Chronicle dawubɔ krataa nso nto ha. Na Zoom Lion Ghana yɛ a wɔyɛ adwuma wɔ ha ɛsesasesa yɛn wura yi na wɔn ama anika baeɛ sɛ ɛba Abibirem ha deɛ a, wɔn ama yɛn anim aba nyam papaapa. Nigeria, Ethiopia, DR Congo nyinaa wɔn anya akɔntragye hɔ reyɛ adwuma ama efi ɛtoɔ atwa. Ɛno nso ho nsɛm anɔpa yi ɛda ha. Na Chronicles yi a yɛnka Mateo Asɛmpa no, eti 25 ne nkyekyɛmu 21. His master said to him, Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a little. I will set you over much. Mm. Ah. Emu ɔde kyerɛ bɛka ho asɛm. Mm. Apam yɛ ma ɔmanfoɔ mmerɛ mu. Ɛyɛ 0260 19 6064 ɛyɛ 0260. Wonim papa wei? Dr. Nick Danso Agyei. Mm. CEO Link Network Services. Okay. Wɔn na I wɔka ne sɛn ICAMS ana ICAMS. Integrated Customs Management System. ICAMS. Wɔn na ɛda no na wɔsɛ ICAMS is the best we can have at, at our ports. Tɛkpɛ na akasa yi na Ewura Ato Forson nso rekasa bie. Nti na wɔ kaseɛbɔ mu ɛnenam mu sɛ ICAMS foɔ no ekuo bi se wɔn contract sɛ aba awieɛ nti wɔn ma wɔn mu nhunu ɛna ɛno akyi nso wɔn hu sɛ nneɛma binom sesa ɛnkɔ yie ɛwɔ wɔn adwuma ho. Ɛno ɛna fotosanfoɔ se wɔn na ɛyɛ best a yɛbɛtumi agye wɔn adi. Wɔn na ɛde paperless port no ɛbaeɛ no nti ɛho nsɛm ɛno no na yɛ yɛ kɔ ahoma yɛma afrɛfoɔ mmerɛ mu ɛyɛ 0260 196064 hwɛ ma mi wɔ ha ah, mo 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 nti fa pepa no to yɛn so wo na mi bɛ kɔ nti woyɛ kaw kɔ ɛyɛ 0260 196064 ɛna 0260 196065 ɛɛm hmm. 0260 196064 ɛna 0260 196065 na afei yɛntie ɛɛ yɛma ɔmanfoɔ ɛnfa ɔma adwenkyerɛ no ɛm sɛ obi adi kan aba ahoma no so yɛnfa no hello. Yeah, hello, good morning. Meba kyerɛ frɛ wo sɛn? Mepakyɛw me din de OBS, mede Waduru akasa mu. Yoo, mepakyɛw yɛtie o. Ah, Auntie Akosua ma menkyia wo anɔpɛ na mmoa ba so. Eh, Auntie Akosua anɔpɛ deɛ mpɛ sɛ meka ɛne sɛ OSP ɛne various eh, national security apparatus ne investigation bodies no sɛ wɔn bɛyɛ adwuma a wɔn nyɛ adwuma na yɛabrɛ ne adeɛ kye a yɛbɛkye wei adeɛ kye a yɛbɛyɛ sei adeɛ kye a yɛbɛyɛ sei no Ghana amammerɛ na ɛhyɛ wɔn nsam. Wɔn ammɛyɛ nhwehwɛanimu, sɛbe mprɛ aduasa. Mmara na wɔde yɛ adwuma. Enti sɛ wofi sɛ obi ayɛ mfomso na wobɛkye no a, ɛnyɛ wobɛgyina abɔnten bɛyɛ wɔ ama mɛkye no na ɛkyerɛ sɛ woayɛ adwuma. Yɛabrɛ nwaanwaa ne abɛ kwan. Ɛnde Akosua mɛsrɛ, Ghana yɛreka ahonidie ho asɛm. Mmeranteɛ bi atu wɔn ho agu abɔnten a wɔboa yɛn ahonidie nsɛm pa ara wɔ Nkran titire. Ɛyɛ Bus Stop Boys. Mɛsrɛ sɛ Zoom Lion foɔ nya contract yi, ɛdɛn na ɛsi wɔn kwan sɛ wɔde wɔn contract no bi kyɛfa bi bɛma mmeranteɛ yi na aban asɔ wɔn asene na wɔaboa ma yɛayɛ employment akɔ soro na afei ahonidie nso wɔ Nkran titire atumi adi mu. Yɛbɛsrɛ Ghana aban, yɛbɛsrɛ Zoom Lion ne mpaninfoɔ a ɛka bi wɔ mu na Bus Boy nso so anɔpa yi makyea wɔnom na makyea Madam Joyce Dampare a ɛyɛ former Greater Accra Regional Women Organiser de ma MPP anɔpa yi mekyea no paa meda ase ɔno Nyame nyɛ adwuma. Mate, medaase bebree. Menkɔfa deɛ ɔno nso aba na yɛne no nkasa. Hello? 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 Hey, eh, kafra, ɛma, ɔkasa ne mma koraa. Eh, yɛmfa deɛ wɔtɔ so. Ɛyɛ 066, hello? Mepa kyɛ frɛ wo sɛ na afrɛ firi he? Ah, Auntie Akosua, Nana Kane Wankyi. Yo, Nana, yɛnkɔ ɛ, metie o. Ah, Auntie Akosua, mekyia mo bɔ m'aba so ne adwuma pa a moyɛ. Na mafra no pa, ma memfa nkyea soronko nkɔma incoming NPP First National Vice Chairman, Honourable Bright Asirifu Kumah, bɛma pa yi obi a Nyankopɔn nka no mmɔ ne ho ban. Menim sɛ ɔba de ne nimdeɛ abɛboa NPP ama yɛaba aban mu come 2028. Bright Asirifu Kumah ne yɛnkae no. Afei Chairman Ella Tuba nso wɔ Wankyi. Ɔno nso retie mu paa da biara. Ɔno nso reba for Wankyi NPP Constituency Chairman. Chairman Tuba yɛkyia wo. Nyankopɔn nka wo. Na boafoɔ Kwadwo Frimpong yɛ 2024 Parliamentary candidate. Kwadwo, baabi a wɔ biara Nyankopɔn nka wo na ɔnhyira wo. Auntie Akosua, neɛ ɛrekɔ so wɔ Ghana no nye. Chairman wontumi asɛm no. Yɛn mampanyin Mahama, ɛyɛ sɛ ɔsi fam na ɔkasa mu. Because Chairman wontumi, ɛɛm, ɔde ne ho kɔmaa ɛyɛ police o. Ɔwieɛ na ɛyɛ Yeko foɔ no bɛgyee no. Ama ma nipa yi akɔ akɔdi mo asɔyɛ nko ara almost ɛrekɔ bɛyɛ bɛyɛ 5 days. Momfa no nkɔgyina mmara no. Ɛyɛ saa na motiatia nipa no fahodie so. Ɛyɛ sei na yɛto aba de ma ɔmampanyin Mahama ne yɛ. Nkɔfoɔ na abadadaa no de ɔmo gyina mmara no a, bi mo agye bɛyɛ $200 million, bi mo agye bɛyɛ $50 million, ɔmo de ɔmo afɔfɔ no ɔmo agu after security ɔmo ɔmo agye ɔmo nyinaa ma ɔmo kɔ fie. Ɛnkyɛ na ɔmo papa nti ɔmo mahama ne NDC wɔn nyina ɔmo nya kyama wontumi na mmara no ne ne nyɛ na ɔmo nya ɔmo tiatia ne fahodie so ɛwɔ hɔ no na ntumi nfa bi papa bi ama ankyɛ kosua mo ne Nyankopɔn yɛ adwuma. Mate, medaase paa. 0260196064, 0260196065. Hello? Hello? 0260196064, 0260196065. Hello? Hello. Mepakyɛw eh, hmm, okasa no mente hwee nti. Hello, mepakyɛw ɛfrɛ wo sɛn? Ante akɔsa mpakyɛw original pam de ho hia me. Yo, original, mepakyɛw metie o, yɛnkɔ. Ante akɔsa nyame nhyira mo paa. Amen. Ɛwɔ dwumadi a mobɔ de ma Ghana. Na nansa deɛ last week esi mu de apam de wɔn ama yɛ ama mu koraa o ne na ɔtwe kɔ na wie yɛ. Mm. Ba yɛ da wɔn ase sɛ ɔba yɛ wabi kwan ama yɛ ama yɛ so yɛ fɛ. Wei wura gyama wontumi asa ante akɔsa mɛka kakra kyerɛ sɛ mennim deɛ nti a sɛbi NPP yɛkye obi anaasɛ yɛfrɛ obi a wɔso wɔyare ɛna afei nso so wɔman yɛn nyinaa sɛ yɛpɛ ɔman no yie na yɛfrɛ nipa na wɔmmra Sompa mmɛkyɛ na sɛ na FM. yɛn sɔ da na obi afiri parliament sɛ menyɛ m'adwuma ɛwɔ abɛ a yɛato aba ama wo sɛ menyɛ m'adwuma na wɔasɔre akɔtena ho sɛ yɛnyi obi a ɔman no frɛ no sɛ yɛbusa n'anum asɛm ɛhɔ no mente aseɛ sɛ wɔn a wɔn mpanyimfoɔ na wɔn nim wɔn nim sɛ sɛ saa na wɔn yi wɔn man kɔ wɔn nsɛm bi wɔn ka ne sɛ ayɛwura maama tumi nka wɔn nsɛm o yɛ so yɛbɛba na kyɛ daa sɛ mo nim sɛ mo ba na wɔyɛ adi na mo agya nti mmerɛ tenten nyina sɛ saa na wɔn yɛ nti mesrɛ Ghanafoɔ sɛ yɛma yɛn ani nna hɔ 2028 NPP ne NDC yɛmpam wɔ mu yɛmfa Chief Alan mmra na ɔman no nya asomdwoe. Anta Kosa meda ase. Me nso meda ase pii. Memfa deɛ waba. Hello. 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 Okay. Yɛmfa deɛ eh, wɔtɔ so ebiem. Hello. Ɛyɛ 0260196064 ɛna 0260196065. Hello. Mepatwa yɛfrɛ wo sɛ na afrɛ firi he? Hello. Hello. Mepatwa yɛfrɛ wo sɛ na afrɛ firi he? Yo, mepatwa yɛnkɔ. Hello. Mepatwa yɛnkɔ. Hello. Yo. Mepatwa mepatwa Asamankese. Mepatwa meda ase bebree. Ɛnɛ ne da edi kan mede afrɛ Peace FM. Yɛfrɛ me Showboy Asamankese. Mepatwa ha nyɛ ɛha yɛ Sompa. Hello mpatwa ha yɛ Sompa FM. Hello hello. Mepatwa ha yɛ Sompa FM why? Mpakyɛ yoo. Ok, yɛn kɔ. Hello, mi tie o, ma ma te Sompa FM. Mpakyɛ ɔn. Ɛɛ, mpakyɛ yɛn nua no a yɛakye no no, yɛsrɛ sɛ yɛmfa no nkɔgyina mmara anim na mmara ne no nni. Nea ɛtɔ so mmienu, yɛsrɛ Akosua Aguaguagye, mete wo nka na ɛsɛ m'ani agye papapapapa. Mɛsrɛ bisa sɛ, Zoom Lion adwuma no a yɛyɛ no, agu anaasɛ ɛwui? Yɛayɛ adwuma afe ne akyire ni, yɛntua yɛn ka, yɛka yɛse sei, yɛka yɛse sei, sɛ adwuma no ani so na yɛayɛ adwuma ara afe baako bosom num mu ne yɛawura yi, akatua mma, yɛsrɛ mo na moka bi yie, monka bi ma yɛn. Mewɔ Asaman Kɛse, yɛfrɛ me Showboy. Sompa FM. Yo, mate Asaman Kɛse Showboy meda ase. Eti ha yɛ Sompa 106.5 FM. Ɛyɛ 0260196064 ɛna 0260196065. Ɛno ne numbers yɛde yɛ adwuma. Facebook Live ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Facebook Live yɛ Sompa 106.5 FM Accra ɛhɔ ɛna mo dwuma dwenkyerɛ no ɛbɛba na yɛkenkan obi di ne birthday nso ana wode afa hɔ. Hello. Hello. Uh, kafra ɛmi sɛ yɛ line baako no mu nya yɛ Masawood Kumase Bantama. Hello. Hello. Mepa kyerɛ frɛ wo sɛn? Ɔba ahema anapa nyama so dwen ka ho. Ɔnka wo nso. Ɛwɛ wa onua bɛrima Nana Amoako a mɛkasa fi Asubɔe ɛwɔ Ayensuano constituency. Okay. Nana yɛn kɔ yi. Maame nti a me MP ɛyɛ Ɔbaatampa Aida Adwoa Sidiwa ɛwɔ Ayensuano. Na me nti a me ayɛ yɛ Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. Ɛna m'adeɛ nyinaa Abiola. Abiola ɛyɛ go for constituency organi constituency organizer ɛwɔ Ɔkan Queen Central. Yɛbɛsrɛ sɛ Ɔkan Queen sɛ mmerɛ no so a yɛn nua Abiola ɛɛ mommoa no. Ɛwɔ aba aberante no aso nkwadaa ne mpanyinfoɔ nyinaa nim sɛ Abiola deɛ ɔyɛ obi a ɔbrɛ ne ho ase ɛbu obiara. Ɛɛ me nua baa, kyɛma wontumi na yɛakye no no, ɛyɛ kyɛma wontumi na yɛakye no ɛna Ghanafoɔ ɛkasa wo ho anasɛ NPPfoɔ kasa wo. Ɛsɛ sɛ wayɛ mbɔne a yɛmfa no mfa mmara kwan so. Ɛnyɛ coup ɛna yɛyɛ wɔ Ghana ha o. Ɛnyɛ sɛ amamuo na ɛwɔ ha, ɛyɛ democracy ɛna yɛ yɛ practice. Sɛ nipa no ayɛ bɔne a, ɛsɛ sɛ yɛde 48 hours, ɛyɛ sɛ mene kɔgyina mmara na kɔɔto ɛma no bail na ɛka. Ɛkame akɔyɛ sɛ intimidation ne awurawura no a ɛkɔ kyɛ ma wontumi nso ɛna ɛma Ghanafoɔ bi ɛrekasa. Because me de me se sɛ obi ayɛ bɔne afa ɔman sika a, yɛmfa mmara kwan so yɛngye ma ɔman, yɛmfa mmɔ ɔman no ho bra because ɔman yɛn nyinaa dea, ɛnyɛ nipa kakra bi dea. Na deɛ ɛkɔyɛ no akɔ akɔyɛ sɛ ɛyɛ awurawura ne ataatae. Mɛsrɛ ayi aban sɛ yɛsrɛ no Ɛnɛ galamsey no still ɛnyae nsuo ne nsaase ɛsɛe. Aban sɛ driverfoɔ tete wɔn lɔre fare so nanso aban no koraa mpo ɛnte ne sisi bɛn so yɛ ɔno nso bɛ sisi bɛn ne water bill mu. Aban no nte so na Ghanafoɔ nhwɛ ne nsuo sɛ ampa aban nso ate ne sisi bɛn ne water bill so. Nti Ghanafoɔ nso driverfoɔ nso te wɔn nneɛma so a sɛ driverfoɔ nso hu sɛ ampa aban nti wɔn so na wo aban wonte wo deɛ so yie a adɛn na wode wohyɛ ankorankoro sɛ ankorankoro a ɛsisi wɔn nneɛma so a Okay. yɛ na kɛdɛ wɔn nso ma ankorankoro no me nua baa. Mate. Nyame nka wo. Nyame nka wo nso ho. Ɛyɛ 0260196064 ɛna 0260196064. Hello. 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 Mepatwa yɛfrɛ wo sɛ na afrɛfiri he? Mepatwa yɛfrɛ me Otu, taxi driver. Wofrɛfiri he mepatwa wo? Hello. Mekasa firi Accra ya. Yo, mepatwa yɛtie o. Okay. Me nuabaa, kakra a mepɛ sɛ meka ne sɛ, fiti sɛ ɛyi 1992 bɛsi nnɛ, menhuu politician bi a yɛaka sɛ wadi sika a yɛde no akɔ court asɛm no atumi atravel ama yɛadi n'asɛm awie aka sɛ yɛagye sika na ɔma ɔwan ne da. Ɛbɛyɛ sɛ yi a 8 years na ɛda hɔ. Ɛyɛ yɛ mekae ɔ Dr. Ofuri ɛɛ ne deɛ ɛkɔɔyɛ ɛbɛsen kɔɔyɛ. Me mekae ɛɛ Cocobod Tio ne deɛ abɛteɛ kɔ. Mekae ɛɛ deɛ sɛ nkosi dan wɔ Sagrama yi ɛɛ ne deɛ abɛ. Kyɛ sɛ ne nyinaa ɛbɛkɔ ara nkosi hwee. Ɛyɛ just chicken radio intimidation. Ɛɛ makɔfa aeroplane nti no menkɔyɛ biribi na aeroplane no a mɛkɔfa no makɔ hire private jet na amanfoɔ werɛ mfi. Enti a na yɛyɛ saa kɛkɛ. Yɛyɛ saa kɛkɛ de akatakata nneɛma so kɛkɛ. But politicians na ɛyɛ a na ɛtɔ da bi a ɛyɛ wɔn ma wɔn werɛ fi asɛm because woyɛ wo nua wei no ɔno nso daakye ɔno nso bɛnya tumi a ɔno nso bɛyɛ obi. Enti adɛn ne yɛmpɛ mmara kwan so ne yɛmpɛ ɛkwan papa bi so ɛmfa mfa so na sɛ onipa no sɛ bɔne bi na wadi ne yɛbɛto yɛn nsa frɛ no a amfotuo yɛnto yɛn nsa mfrɛ no mfa no kɔgyina court ne yɛnyɛ yɛ court no yie. Obi yɛde obi kɔgyina hɔ a ebi abosome ebi asɛm no awie yɛhu baabi a akɔsi. Na da biara yɛ yɛate wei yɛapa wei asom yɛde yɛn nsa wɔ wei adi yɛato wei tuo ɛnkɔsi da bɛn? Me nua baa meda ase ɛnyɛ Meda ase paa taxi driver wakyerɛ w'adwene w'adwenkyerɛ no nso emu dɔ. Ɛɛ mo a mofrɛ yɛ a mokyerɛ mo adwene no daakye bi yɛwɔ biribi a yɛde bɛma mo enti wofrɛ a hello. Good morning. Good morning mepakyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Pacho yɛfrɛ no Gadichef Pragya Rider mekasa firi Techiman Aburo East Regional Capital. Yo mepakyɛ yɛn kɔe. Yo mepakyɛ anɔpa yi me nua ba yɛda ase adwuma a ɔbɔ ma Ghana man Nyankopɔn nhyira na anɔpa yi ma memfa nkyea mfa ma me papa Chairman Musa Asante NPP yɛ patron ɛwɔ Techiman Sompa South. FM. Ɛ maame nɔkwasɛm paa ne sɛ yɛ papa Mahama ne second coming wei ɛyɛ mfuturo na ɔde gu Ghanafoɔ ani. Deɛn nti na ɛma meka saa? Sɛ wo nso woba abɛtu kɛtɛasehyɛ ne porɔeɛ ase a, wobaeɛ Owura Ato Forson na wafom ɔman no a n'asɛm wɔ court. Woasɛte no free ama nnɛ ɔyɛ finance minister. Wɔn a na wɔn nsɛm wɔ court no a na yɛdi wɔn asɛm, NDC foɔ no, saa case no nyinaa moabɔ ato agu. At the same time, wo bere so, maame bi gyee sika na ɔda Maslok ano. Yɛsɛnsɛn no, wasɔre akɔtena amɔnɔne. Adɛn na womfa Interpol nkɔ nkɔhwe saa maame no mfa no mma mmɛto Samuel wontumi nti ɔnyɛɛ hwee, ɛyɛ intimidation na mo intimidate no kɛkɛ. Hwɛ yɛn hwɛ nea papa wei asan ayɛ. Petro, wote petro ate so, driverfoɔ nso te kaa sika so. Sɛsi a wokɔ spare parts a, sɛ spare parts boɔ den, adɛn na Gutafoɔ no Trade minister ne wɔn kasa na wɔn nso ntete nneɛma so na driver foɔ nso ho han wɔn. Ɛnɛ mo one bag yɛ sɛn? Yɛte mo so, yɛte awa so, cement yɛate so. Ɛyɛ frakadam bi na wɔyɛ frakadam Ghana foɔ kɛkɛ. Nyɛ adeɛ a aman no ɛrekɔ yie. Ne 24 hour economy na ɔkaa sɛ ɔbɛ ɔbɛyɛ no, deɛ anamɔn na watu afa ho. Ɛno nti me Yɛn dɛn na nyinaa ɔbɛyɛ yɛretie ne Sompa. kɛkɛ. Na Mate. ɛsɛ sɛdeɛ abɔbi anka kɔmfoɔ nsɛm no saa so na ɛkyɛ Ghana NPP aban mu. Na deɛ ɔmo yɛ deɛ yɛ bi a ɔmo hwɛ na ɔmo ankasa meda ase me nua ba. Mate me nso meda ase paa. Yɛn nua barima bi na ɔno nso so frɛ yɛ a yɛgyina so na afrɛfoɔ no yɛde aba awieɛ. Enti Sompa. Yɛaba ne pabene so, yɛyɛ adwuma pabene so, biribiara ɛkɔ pabene so kama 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 sɛdeɛ yɛahyehyɛ no no. Ghana Today, mesɔre yɛ a na Safo bɛtena ase na ɔno nso de agodie ho nsɛm no na ɔde aba aba abɛtoa so. Massa Wood, Kumasi Bantama ɛhwɛ yɛn, wɔse Office of the Special Prosecutor, ɛdeɛn na watumi ayɛ, yɛ establishee no, ɔnyɛɛ hwee. Current government yi na ɔpɛ sɛ ɔplease no nanso wɔnhyɛ no nso sɛ ɔtwe ne mu tae a, His Excellency John Dramani Mahama, ɔbɛtu nadeɛ so, ɔbɛyi ne to ase akonnwa. Ɛna Positive Change, Madina nso Facebook Live ɔde ɛbaeɛ. Sɛ eh, wɔka de ato dwa sɛ His Excellency John Dramani Mahama ɔbaeɛ yi, ɛnyɛ na nneɛma asesa yi, nneɛma boɔ biribiara ɛkɔ fam, nti wei deɛ nsesa papapaa ɛna ɔde aba abɛboa. Mensah Saba North Suntreso, Mensah Saba na ɛsɛ Kumase, Suntreso Kumase, ɛna ɔsɛ ɔde kudos ɛma IGP Rampim Asiedu, eh, 38 illegal miners, galamseyfoɔ a wɔkyee wɔn no, ɛsɛ fata papaapa, eti ɛho asɛm no ɛna ɔno nso ɛde aba abɛto a mɛgyina so na apam. Yɛde Ghana Today no aba awieɛ. Yɛsɔree so a na Safo nso de agodie ho nsɛm reba. Yɛwieɛ no ara na Nyame asɛm toatoa so, dwumadie ahodoɔ bebree. Yɛreka ama obia mu sɛ prɛmoto nso a, yɛde prɛmtoberɛ kaseɛbɔ no bɛbrɛ mo. Anwummerɛ, Sɔfo Mango de de ma third service. Yɛhyɛ aseɛ ɛnnɛ. Third service nso bɛgyina mu dendendendendenden na wɔn nso de aba. Nti apam, kwantenten bi akɔ bi akɔ tia, yɛawie, yɛkɔ. Asɛm a wɔtwa toɔ. Yɛde asi, na mmom Afidie no wode ato so mpa yi. Ma no nna hɔ saa. Glue to hɔ. Ahan. Nkyim no. Dabi. Ɛnna hɔ Wokɔ he? afebɔɔ. Radio wei na ɛbɛma wo Aha akatua na pa. adepa wɔ. Aha na afutuo wɔ, Wonderful. adesua wɔ, nkyerɛkyerɛ wɔ, Wonderful. abrabɔ papa wɔ. Saa Ne nyinaa pɛpɛɛpɛ. ɛyɛ Sompa 106.5 FM. Yɛda mo nyinaa ase. Yɛbɛsan ahyia bio. Yɛhyia a na this is our own. Ɛno ara na ɛkorɔ. This is our own. Let's cherish our own. Mo ase da mo ase nanso so ɛyɛ da a Awurade ayɛ. Wɔsan de n'adua yi akyɛ yɛ paa. Mepakyɛw ɛnnɛ nso yɛtena ase biom. Yɛde Sompa Sports no ɛna aba abɛsom. Aha yɛ Sompa 106.5. Sompa 106.5. Yɛ akyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ma wonim sɛ nɔnso no abɔ apa ho miniti no 46 ɛwɔ Sompa 106.5. Ɛkɔba ne sɛ no ayɛ adjoin me live ɛwɔ Facebook na afei YouTube no so na ɛma agorɔ no ntumi nyɛ dɛ. Mepatɔ no yɛ Sompa 106.5, Sompa 106.5. Secure sanitary pad ɛne yɛkamfo deɛ ma wo. Wɔbae ɛwɔ sɛ wotumi secure yɛsɛ wɔba deɛ w'anim onyam no w'ahemfie hɔ na afei wo tirinwi no enti wɔsɛ daa ne da nyina no wotumi siesie ho yie na nneɛma nyina da ɛnso tumi kɔ yie de ma wo. Na wɔbaa yɛ w'ahemfie hɔ ɛnhyɛ da nkɔ yie na sɛ wo nua no wɔmfa secure sanitary pad ɛna siesie ho kɔba no saa na bosome no so saa no a na sɛ rashes bi ne adeade ahyɛ aseɛ na gugu na infections bi wahyɛ aseɛ nyiyɛ. Nyame patwɔ daabi, afi wei yɛtwam. Bosome no a yɛsi mu no ɛyɛ bosome foforɔ koraa yɛ wɔ sɛ wotumi di anigyeɛ ne ahosɛpɛ ɛnso tumi di wuram na nneɛma nyina daa mepatwɔ tumi kɔ yie dema wo a na ɛyɛ secure sanitary pad. Secure sanitary pad ɛna ɔbaa biara wɔ bosome no so a wɔsɛ wotumi de siesie ho na wɔsi bɔ wura mu wɔ leading shops ahodoɔ mu, wɔn nsa bɛtumi aka bi. Supermarket wokɔ a wɔsi wɔpɛ secure sanitary pad no, ɛno na ne mmaa no de siesie wɔn wɔ bere a wɔn bosome no ɛnso tumi asoɔ. Na mepatɔ mi din ɛne Akosua agye wakɔdeɛ boaten. Wonim sɛ si yɛbɔ wura mu amana ne nsɛm mu a Nana Safo Kantanka bɛrima ba wɔn no nso ba abɛtena se na ɔde nkurɔfoɔ kurakura so nso atumi aba abɛsom ansa na Victory Charismatic Chapel no. Mepatɔ yɛabɔ awura mu na yɛhyɛ aseɛ ɛde afiri the Ghana Premier League ni mu, match day 33. Mepatɔ wonim sɛ over the weekend no matches ahodoɔ pii no a ɛnso tumi tɔ dwa korɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Mepatɔ maame mfa nto w'anim sɛ over the weekend no wɔn mo kyerɛ fie ɛne Medeama Sporting Club no ɛnso tumi kɔkɔ si akama five goals ɛtumi pie firi mu baeɛ. Korɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ wɔn mo hyɛ three ɛma Medeama bɔ mmɔden akyi mu tu a ne no ne nsɛm a mepatɔ firi wɔ ba. Wonim sɛ Legon Cities wɔn ne Hearts of Oak ɛtumi kɔsi akan ɛma Legon Cities tena fie yɛn hwɛ han wɔn mo anhyɛ bi. Hearts of Oak ba bɛhyɛ wɔn mo tu yɛ Legon Cities nso wɔn mo ntumi ankyɛ bibia ne Gold Stars wɔn kɔ away ɛkɔ take win ne firi wɔn mu a wɔn mo kɔhyɛ three ma Brekum Chelsea ɛti mu tu a ɛno ne kakra yɛ mepatɔ firi wɔ ba. Na maame mfa nto wɔn anim sɛ wobɔ wura mu wɔ Karela United wɔn akakye a over the weekend no wɔne Young Apostles ɛna tumi si akan ɛma three goals ɛnso tumi pie firi mu bae. Karela United hyɛ three, Young Apostles nso wɔn ma ntumi ante bi. Yɛ akyerɛ sɛ Accra Lions nso mepatwɔ maame fa nto anim sɛ wɔne Dreams FC ɛna tumi kɔ si akan Accra Lions. Mo ɔmo ntua na emu nsɛm te sɛ ɔse aban no ayi 10 billion eti saa funding gap bi a ɛbɛtɔ hɔ ne ade no ɛnɛ obiara na panyin John Mahama abɛhyɛ mu kena. 10 billion Ghana cedis, wokɔ hospital na sɛ wowɔ kidney problem a nsuro koraa, dialysis no wobɛfam kama. Na Ken Ofori-Atta ɛna OSP, Office of Special Prosecutor, se Kissi Agyebeng se watwɛn na ne nnɛ yɛ second sɛ nnɛ wama a ɔbɛka kyerɛ Interpol sɛ ɔmo nkyɛn ma no. Ken Ofori-Atta de krataa ba sɛ o wayɛ ready na emu ɔma Ghana ɔmo yɛnyɛ online online. Asɛm no ayɛ sede. Okay, wontumi ɛda so ɛwɔ ɛyɛ yokofoɔ akakye na nhwehwɛmu akyerɛ sɛ Bryan Acheampong atumi de sika a surety of $6 million akɔ nti yɛyɛ japadeɛ ne yɛle landed property $6 million aboro 50 million Ghana cedis no kora. Nti no anim anim ha yi no sɛ dollar no saa te ba fam koraa deɛ na kyerɛ sɛ aso aboro so. Nti amanfoɔ hwɛ anim sɛ nnɛ ɔmo nso kɔ file mandamus. Mandamus no kyerɛ sɛ produce the body, nipa no a ɔde no asie no fa ne bra court. Eti court will order. Eti na ɛwo yɛde ne bɛkɔ court na ɔmo ahyia mo hɔ na ɔmo ayɛ nsɛnsɛm biara na bail no bond a ɛwɔ so ɔde ba na ɔmo atumi ayɛ ho biribiara kea ne ke. It's possible, it is possible sɛ Chairman Wontumi ɛnɛ ɔbɛpie na Asante mantam ha nom. NPP foɔ nso so ɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyia mu a ɔmo akɔndɛm EOCO deɛ no koraa sɛ ah. Kwan bɛn na mofa so a motete yɛ chairman, monyi yɛ chairman ma yɛn? Wɔn sɛ yɛntwa yie. Na Yokofoɔ so aba abɔnten sɛ wɔn ntiatia wo ntumi naa so. Sika a wɔn nso wɔn fa mmra na obi bɛdi agyina mu ma no sɛ wɔdwane a yɛakɔbusa nipa no. Wɔnyaeɛ nti na wɔwɔ hɔ. Nti no Ghana mmara mu no saa 48 hours no sɛ yɛma wo bail na fa sureties no bra na wonyaeɛ a 48 hours no nyɛ adwuma bio. Ɛneɛ 2 weeks koraa na mfa nkɔyɛ. Bɛtumi awura mu o na wɔn nso atumi akɔkɔhwɛ boɔ no bi ma mediafoɔ korɔ mo baeɛ no na sɛ wɔn sɛ stɔpe wɔn enti na nneɛma pii no ankɔ yie yɛ a wɔn bɛtumi agyina so aka sɛ na security no na nya tight ɛwɔ that game no mu a ɛno ne kakra yɛ wɔn bɛtumi aka. Na mepɔtɔ wokɔ yɛ Facebook no so a, wonim sɛ saa incident na ɛsiiɛ between Nations FC ɛne Basake Holy Stars no, mepatɔ wobɛtumi ahwɛ no wɔ hɔnom a ɛno ne kakra yɛ firi hɔ ba. Na brand manager ɛde ma Nations FC ɛyɛ Owura Kennedy Boakye Ansa. Wɔn nso anya akonya ne nsɛntwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ na ɔkyɛ sɛ hwɛ, awerɛhosɛm paa ne sɛ wɔn asɛm baako a wɔteyɛ ɛne sɛ Basake Holy Stars no wɔsɛ supporters no bi ɛbɛtrɛte wɔn sɛ hwɛ, is either sɛ wɔn bɛnya 3 points anaasɛ nipa baako bɛwuo. No ɔsɛ hwɛ, mekae pole deɛ kɔɔ so wɔ Nsuakyerɛman yi a na sɛ wɔsɛ metumi dwane gye me kra nkwa. Enti wɔsɛ wɔn mo apɛ ɛna wɔdwane de firi park no so a ɛne ne kakra wɔn nso wɔbɛtumi aka. It depends on the report from the bank commissioner, but we'll file an official complaint to GFA and we'll see whatever decision the FA will take. And like I mentioned, I'm not interested in Ghana football. That's right. Because you just wanted 3 points. There's no need threatening lives. They told us either we lose the game or they kill somebody today. And that's why we had to ask our supporters to walk out to the stadium. And that's why I personally walk out of the stadium. Abusua, yɛtoa so ade afiri wɔ wɔyi yɛ Nations FC brand manager Owura Kennedy Boakye Ansa na mepatwa wote ne nka no. Na yɛbɔ awura mu wɔ korɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ. Mepatwa wɔn makakye a wonim sɛ over the weekend no wɔn kɔ bɔ wɔn bɔ against Medeama Sporting Club ma after the game no korɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ bɔ mmɔden wɔn hyɛ 3 ɛma Medeama akyi mu 2 a ɛno no kakra yɛ firi wɔ ba. Na head coach ɛde ma korɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ ɛyɛ Owura Abdul Karim Zito. Wɔn nso nya akwanya ne nsɛntwerɛfoɔ di nkɔmmɔ ɛno ɔkyɛ sɛ n'ani agye yie papaapa ɛwɔ game no a ɛtumi kɔɔ soɔ no. Be able to win the last match at home, and the supporters were happy. So this is what I said. I will be very happy when we win the match today. And it was very, very competitive. Seriously, if you are not here, you may not know. So I mean, we took our chances. They also took their chances. So I'm very happy about the game. That is why we call it a team. It's not Abusua, wɔyɛ kakra yɛ firi wɔ ba owura ne din ne Abdul Karim Zito no. Na wonim sɛ aberanteɛ ne din ne Albert Amoa, wɔno na nya man of the match no. Mepatwɛ wɔno so nya akonya ne nsɛmtwerɛfoɔ kasae. Yɛni agye paa, yɛni agye paa. Ɛhu sɛ yɛdwem ne sɛ nka yɛbɛtumi agye league no ba yɛnka akyire, nti yɛni agye sɛ yɛnya the maximum. Ɛhu sɛ ɔmo yɛ very good side and the coach ka kyerɛ sɛ from week na start sɛ this game ɛbɛyɛ very tough game, nti yɛmbrɛ mu de ɛyɛ dɛ paa sɛ yɛtumi agye ɛdi. Menyɛ very okay because I can do more than this, but yɛda ade ase. Yɛsɛ biribia mu no yɛmfa aseda ma no, nti meda ase. There is more to come. Ɛyɛ adeɛ a me coaches no de akyerɛ me. Ɛhu sɛ na me nso mesua adeɛ a lot. Mehu sɛ wobɔ wei a, wo just sit down and learn saa so nti. Abusua, wɔyɛ kakra yɛ firi wɔ ba na now yɛmbɔ nwura mu ɛwɔ the Black Stars of Ghana. Wɔn makakye a wonim sɛ over the weekend wɔn kɔbɔ wɔn bɔ yɛn no yɛ unity game, yɛ third place game a against Trinidad and Tobago. Na mepatɔ ma memfa nto anim sɛ wɔ saa game no mu no, the Black Stars of Ghana ɛbɔ mmɔden hyɛ 4 yɛ Trinidad wɔn mɔntumi ahyɛ bie. Na coach Otto Addo wɔn nya akonya ne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ ɛno ɔkyɛ sɛ n'ani agye yie papaapa ɛwɔ game no a ɛkɔ soɔ no. Got a lot of answers. It's always good to also look for the future, and I think some of the boys used their chances. They did really, really well, and surely we will continue to observe them. And for us, we played well in the last World Cup qualifiers to decide in September, but we will still observe them, how they do in their clubs, and. Abusua, wɔyɛ coach Otto Addo no. Na mepatɔ Jordan Ayew, wɔno na yɛ sign no de ma the Black Stars of Ghana. Wɔno nso nya akwanya di nkɔmmɔ no ɔkyɛ sɛ o wɔadiɛ n'ani agye san sɛ wohwɛ mu a young players no na wɔn dɔɔso yie paa. Against Nigeria, played against Trinidad, and really, really good opponents, different type of games. It was a good experience for both, for the four teams, and yeah, we showed what we were capable of in the second half, and we performed well in the second half. The first half, there's a lot of new boys, new players, and then. Abusua wei yɛ kakra yɛ firi wɔ ba mepatɔ yɛ gyɛgyɛ mu ɛnso atumi de ama wɔ bra secure sanitary pad wɔn nso tumi bɔ bɔ yɛ kyi dɔm a kyɛ sɛ no nya asɛm ketewa ma koraa na ntɛntɛm so no yɛkɔ nkurɔfoɔ akurakuro so. Wonim sɛ Nana Safo Kantanka wɔn tena sese no amana ne nsɛm ɛna ɔde brɛ yɛn da yɛn ho kyɛw ne yɛmfa nto. Right, ɛno nti no, yɛnkɔ na yɛmfa amana nsɛm kakra mfa ma atiefoɔ no anɔpɛ wɔ Sompa 106.5 FM so. Na wonim sɛ naawɔtwe awieɛ ɛna Europa Champions League Grand Finale no ɛno nso ɛtim baa so, na PSG akyi tim ɛfrɛ sɛ na gye wɔn ɛyɛ Inter Milan International atwa wɔn ɛka baako mmienu mmiɛnsa ɛnan enum ɛma tim ɛfrɛ sɛ Inter Milan ɛnso ɛntim ante. Na after the game no, mpanimfoɔ bebree ɛnso ɛtumi akasa, na deɛ ɛdi kan ɛyɛ ɔbɛrɛ ɛfrɛ sɛ Khvicha Kvaratskhelia. Wɔn esina kan ɛde ma tim ɛfrɛ sɛ wei no ɛyɛ PSG na ebusa sɛ nga mo kura firi no na de sɛ ɛna ɔkyɛn wɔ ase hwɛ na ɔka mmerɛ bi asoma Messi ka kyerɛ no, Messi kɔ na so mo ɛnyɛ de abɔgye Champions League abɛrɛ. That day no, PSG ɛna ɛyɛ champion. Yɛn ti nsɛm a wɔyɛ fɛ sɛ Khvicha Kvaratskhelia ɛnso so ɛde to dwa. Nti sa voice no mu a yɛnto.